Yɛmmɔ nkɔmmɔ na yɛnhwɛ ɔhaw ahodoɔ a wofa mu wɔ wo kuayɔ a woyɛ no mu. Suahunu bɛn na woanya wɔ mu? Wo experience no, share with us na yɛn nso yɛnsua biribi mfi wo nkyɛn. Wote me nka maadwo o. Agya o. Ɔpani wo din de sɛn na wokasa fi he? Yakye Prince. Mepakyɛw ma wo ne so kakra ɛma yɛ wadaroma. Okay. Bakyɛw me din de Ewiakye Prince. Yoo. Ɔpanin na kuayɔ no ne nkorabata bɛn na woyɛ? Ah, pakyɛw borɔfo kasa mu deɛ mɛtumi aka sɛ meyɛ Miss Farming, Miss Cropping. Yoo. Na ɛno no ɛdeɛ ne deɛ ne deɛ yi ɛna wodua? Pakyɛw ɛtɔ da bi a mehwɛ season no a a mede dua m'adeɛ. Ɛtɔ da bi a last me this way medua nkuruma. Okay. Nti me nkuruma nyinaa nso asase ayɛ dɛn? Ɛba. Nti nso megye di sɛ acres a mewɔ no no nso no ɛboa me. Bi wɔ a mɛtumi ato nkuruma metumi nya 200 million, ebi wɔ no a metumi nya 150 million. Ɛno no yɛ nkuruma no nko ara? Nkuruma no nko ara. Ɛyɛ eka no dodoɔ sɛn? Oh, almost 3 acres, 5 acres. Yeah. Oh, okay, okay, okay. Asase no koraa mpo na meyɛ wɔ so nso no yɛ asase a nsuo deda hɔ nom nti no ɛne wei biara mu mɛnti biara no wobɛkyere wɔ nsuo mu biara no. Ɛtumi kɔ nkyɛn ɛba kɔyɛ bi. Ɛna nantwie nso taa fam wɔ hɔnom, ebi wɔ nom a sɛbi ɔmo nso ɔmo yi no ɛyɛ fertilizer nti no ɛtumi de bi. Ɛna nansa yi koraa mɛyɛ m'adwene sɛ mɛsan yɛ akɔko deɛ. Akɔko abɛ. Abɛ akɔkono yi a yɛyɛ a yɛnim no. Pakyɛw no korɛ. Wotumi yɛ bi saa wahu. Wotumi yɛ bi, wotumi yam wei no nya eh, machine bi betumi wotwa finfin na abɛ no finfin no wotwitwa na wawerɛwerɛ ho na ka eh, wei na futufutu bi na ɛwɔ mu no. Ɛhɛn futufutu no na wapɛ machine bi ayam ne nyinaa wode asesa te sɛ sawdust na onya rɔba bi na onya asomɔdwe wonya asomɔdwe a wapɛ nsu kakra da fɔtɔ wei na na onya asomɔdwe na ɔde ne gu mu asomɔdwe bɛsɛ pɛn kora mpo no a ne nyinaa kakrakra na ogu so wobɛkɔ na waproduce akɔko no bi akɔko no wa na hɛn wasa asomɔdwe no bi na ɔmo nso asomɔdwe no so dɛ mo na ɔmo nso ɔmo nyi ɛdane asomɔdwe san wɔ bebree na ɔmo san pu akɔko no san ba nti no. Ɔpɛni wada ɔmo o so kasa fi. Bàtɔ nokure ni esisi no ɛnam ɛɛ edwuma akwantu kakra nti masa mi bi abɛ kuro bi so a. Mpatsɔ egya hanom yɛ henfa? Mpatsɔ Bo front. Ɛyɛ radio station na megyina. Mewɔ Akyem Suaduro. Ah, nti na ɛsɛ wɔ Suaduro ne ne mpata mu. Mpatsɔ ae. Ah, okay, okay, okay. Na wadawuruma o dwumadie yi wotaa tie? Dwumadie deɛ mebaeɛ na me radio da hɔnom a me station sɛ menam biara na me station mekuta me radio ɛwɔ mpanyinfoɔ mpɛ Ah, nti no na me radio yoo. kuta me nti mede to hɔnom a na me sɛ ah, metie na me meyɛ fa me Okay. nti no menya ɛmu adesua bi a ɛwɔ mu biara. Mm. Enti wo wo akɔkono no ɛne yɛn nsua adeɛ kakra wɔ ha o. Wakɔkono yi a woka sɛ wo ara na woyɛ no. Woyɛ a ɛdi nna dodoɔ sɛn ansa na woahu sɛ wei deɛ wɔn anyin, mede wɔn kɔ adwaman so na ɛyɛ ready market a wowɔ ɔmanfoɔ a ɛbɛtɔ dada? Ɛɛ me me surprise bi ma ɛɛ mekɔ Accra Lebanon Turkeys Turkeys bi wɔ hɔnom a aborɔfo bi wɔ hɔnom a mede ma wɔn wɔn na menam asase a ɛyɛ adwuma nti wɔn na mede ma wɔn because wɔn pɛ ɛna ɛna yesu kwan po na ɛma metumi ɛɛ mede wei no ɛkɔ egya so. Seesei no, akɔyɛ sɛ meyɛ no in the way sɛ ɛnyɛ adeɛ bi a obiara na mebɛ supply no. Ɛyɛ wɔnom a ɛyɛ titiriw restaurant ne wɔnom a ɛyɛ that restaurant restaurant no bi no, obi aduane a nkurɔfoɔ pɛ. Nti aborɔfo no nso pɛ paa, aborɔfo no nso pɛ. Aborɔfo no dodoɔ no ara san pɛ ɛyi light mu mmoa no, light mu mmoa no koraa wɔn san pɛ. Ne nyinaa nso yɛ mmoa a ɛma nutrient. Na maame maame mbisa wɔ yi o. Wohwɛ wɔn a yɛnya wɔn wɔ abɛ no mu ankasa ɛne deɛ wo ankasa wo produce wɔ efie no a, nsonsonoeɛ bi wɔ mu? Mpakyɛw nsonsonoeɛ bi nnim, ne nyɛ the same, ne nyɛ the same. Baako yɛ sɛ yɛn yɛ use yɛ different eh, techniques na yɛde yɛ dɛn yɛde yɛ. Nti ɛno no akɔko mu deɛ no deɛ naturally no deɛ ɛɛ ɔno no ebi ofiri ba no ofiri abɛ no mu na wɔsan abɛ no mu nsuo no asan agye ne ho nti ama onyi na ne honam nso ayɛ ɛyi wei paa adɔre yie. Akɔyɛ sɛ yɛwɔ bibifo akokɔ na yɛwɔ aborɔfo akokɔ. Okay. Nti wohwɛ nso a difference kakra nso bɛgu mu sɛ a wowe akɔkɔ wei wowe wei baa wɔn nsusuɛ kakra bi wɔ mu. Nti wei no yaa na yɛyɛ yaa na yɛyɛ nti asomɔdwen no na ɛbɛ produce wei no nyinaa akɔkɔ no nyinaa. Na asomɔdwen nso nyɛ aboa bi a sɛbi abunu sɛbi anya ado yɛnya no saa kɛkɛ sɛ yɛnam a ne yɛakɔto wɔn so. Munya wɔn wɔ yi? Pakyɛ nti na mese maba akyem ɛɛ wei no ɛɛ soedu no. Ɛhɔ na mewɔ metaa kɔ bush bi papa panin bi na ɛyɛ mekɔ ɛhɔ nom ana aka kyerɛ no wa mama ne sika bi obi kan na magye no bebree na mede aba. Ɛɛ metaa nya no saa kɛkɛ metaa nya no saa kɛkɛ ɛnɛ no saa asomɔdwe no wonya no saa wɔfɔ kɔ nkurenkure ase na wonya no saa. Na wonya wɔn saa na wode wɔn kɔ Ɛɛm, efie no a, ɔkwan bɛn na wofa so bɔ wɔn ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nwu? Ɛyɛ nokorɛ, ɛɛ, mebɔ wɔn ho ban ma wɔnya, ɛɛ, ɛɛ, fresh wei bi a wɔn nso no, memfa wɔn nhyɛ rɔba mu. Mewɔ dua bi wɔ hɔnom a mekɔpɛ, medua mu nyɛ gu so, magaade guide hɔnom. Akɔyɛ sɛ hɔnom magye ban no a ntokotoko biara nti, dua no nso hyɛ hɔnom a magye hɔ. Nti wɔn wɔ mu a, emu, emu nso nwunu. Ɛmu nso nwunu nti wɔntumi mpue. Nti wobɛkɔ na wɔnenam hɔ bebree. wɔn tutu na wɔn nenam na wɔn didi nti wɔn dwane nso hɔ nom a wɔn nso wɔn di. Mm. Nti sɛ obi tie w'afutusɛm a anaasɛ nkɔmmɔbɔ a wobɔ ɛfa no akɔkono ne yɛn ho a wobɛtumi de wo nsa si wo bu aka sɛ saa business wei no woyɛ a wonhia capital biara. Oh, menya capital paa because nsa meka kyerɛ sɛ mede kɔ take it wɔnom a yɛ restaurant big big restaurant na mede kɔ mɔ. Mepa kyerɛ sɛ wohyɛ aseɛ na eh, woayɛn akɔkoro no a nneɛma a wobɛhia ɛdeɛ no nneɛma bɛyɛ ne nneɛma bɛyɛ saa na wobɛhia. Akɔkoro no ne ne yɛ ne deɛ ɔno no ohia eh, nutrient sɛ mm, eh, like. Wode wɔn gu buom. Mede mu gu eh, wei no bi sawdust na meka no mhm. ɛno no nya rɔba bi container container goes na mafɔ container no na nsuo abɛ ayɛ pɛkyɛ kakra na mede mmoa no agu mu nti mede gu mu ɛkɔ na wɔama no ani wɔn atoto gu mu bebree nti wɔn ne akɔkɔ no na ɛyɛ dɛ ɛwɔ mu aa sɛdeɛ wɔn nso no ntokotoko nso deda bowl no sɛdeɛ heat fresh air nso yɛ dɛ ɛbɛwura mu a wɔn nso wɔbɛtumi aproduce na akɔkɔ no nso asate mu nti ɛfɛ metumi dane no metumi dane no kɔ metumi sa kɔko no bi ɛyi asomɔdwe no mhm. ɛdane kɔ different bowl mu na mama no different maame se with different bowl na wɔn nso wɔn asate asate produce different way mm. ebu ame ɛɛ metumi mese mese na menya no bebree menya no bebree sɛdeɛ meka sɛ akɔsɛ phone so na mhm. ɛwoba na sɛ meyɛ na woyɛ obi a bɛsua adeɛ yie deɛ a, ba me menya mepɛ sɛ mɛ ba de sa mɛkyerɛ obiara sɛdeɛ ɛyɛ no. Ae na obi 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 sɛ memmisa wo sɛ anyɛ biara ɛyɛ ɛɛm ekuo bi a mokyerɛ saa adeɛ no because it seems sɛ wei no ɛyɛ soronko ɛwɔ kuayɔ mu sɛ yɛyɛn akɔkoro no wontae nte. Wontaa nte. Wontaa nte. Nkɔkɔɔ nso pɛ paa na akɔko yɛ aboa bi a ɛne those days no anka yɛkɔ abɛ mu a na anka abɛ bi a ɛbɛbu ato fie biara ebi wɔ mu. Ae, na, na deɛ, wadaworoma o, deɛ yɛbisa ne sɛ, moyɛ ekuo a mokyerɛ akɔkoro ne yɛn no anaa? Bato daabi, agya wadaworoma, yɛnkyerɛ. Ba me ana me nso, me nananom kyerɛ me a, me nso mede ɛtena ase a, mewie sukuu na mese no, mete fie saa menyɛ hwee nti na sɛ mebɔ mmɔden na deɛ me nananom kyerɛ me no, me nso mesua no sɛ ɛbɛboa me a. Mewia na me nso mewura nti book mu kakra. Mehwehwɛ book mu kakra, hwehwɛ phone so kakra, biribi site a na mehu sɛ ah, sei ne sei na moyɛ no. Woka wei bom, wɔka wei bom a. Nti sei no, mea na meda no a meyɛ biribiara. Ɛna menyɛ ready sɛ mɛ apply obiara nso aba m'adwuma mu by this time. Okay, okay, okay. Na ɛba ne sɛ obi to nsa frɛ wo ɛsɛ bra na ɛbɛkyerɛ no ɔkwan a ɔfa so yɛ no a, ɛno nso akwanya no wɔ hɔ saa? Akonya no wɔ hɔ, akonya no wɔ hɔ paa. Me nso menya adagyeɛ na maba na mabɛkyɛ nipa ko no. Sɛ ɔyɛ ready deɛ a, sɛ mɛkyɛ no deɛ a. But sɛ mɛma no aba me me side hɔ sɛ daabi, mɛyɛ mɛba ne hɔnom mabɛkyɛ no Wabɛkyerɛ no. some kakra bi a ɛsɛ sɛ yɛyɛ no. Obi obi sɛ memmisa ɛsɛ ɔhaw bɛyi ɛna wahyia wɔ mu na wohyɛɛ ne yɛn n'ase nso no mfinhyia dodoɔ sɛn ni? Ndu mfinhyia yɛ ndu 2 years yi, almost 1.5 year ni na mi wɔ mu. Na nokorɛ nie, adeɛ no deɛ ɔyɛ a wonyɛ obi a woyɛ tete nipa paa deɛ a wantena kurase bi anhu sɛdeɛ nananom kyerɛ yɛn no a, obi a bɛsɛ wɔwɔ afei na wakɔtena baabi sɛ yɛsi yɛtete haban firi futuro mu ne ɛkɔ akɔdi wɔ yɛtete haban firi nwura mu ne ɛkɔ akɔdi wɔ futuro mu. Saa na ɛteɛ. Nti mebi a mefiri no, menim sɛ ɔhwɛmfoɔ bɛ nti no, mea nananom kyerɛ me so no, ɔmo kyerɛ me ade pa na ɔmo gya me ade pa. Mɛ sɛ ka meyɛ duro deɛ, obi sɛ ka meyɛ duro ba me sɛ no sesie no, mahu sɛ akɔko ne aboa a nkurɔfoɔ ani nni so ba tete no na na afɛ so nkurɔfoɔ ani gye ba. Sesie no manya obi sosɔ so me mu a aborɔfo no nyinaa mo pɛ, nti ɛna mma m'ani akɔ aborɔfo no so paa na bɛtɔ biribi no biribi ne deɛ. By this time ɔnte wase, by this time na biribi no ɔbɛte wase ho sɛ ah, akɔ na adwuma ɔyɛ yi deɛ sɛ ɛsom mu, nti na ɛsɛ ɛsɔ ne mu. Sesie me nam obi obi a ɔbɛ sponsor me ne me nneɛma ne ɛyi sɛdeɛ mɛfa adeɛ no ayɛ ne ways and means bi me ho nkyerɛ me akadeɛ no nyinaa bɛwɔ no machine sɛ yɛde bɛdwi, yɛde bɛyɛ ɛyi dɔ sawdust no nyinaa. Wei no nyinaa hɛn menya no nyinaa bi yɛn sɛ deɛ abɛn no yi ne twa abɛn no yi ne dɛ ɛsensɛn ho a na yɛde ahyɛ mu ne pupupupu ne anane na ayɛ sawdust sie ne deɛ asesa ne de gu bowls mu na de nsuo asesa ne de asomɔdwe no agu. Wadaworo ma abɛn yi a woka ho asɛm yi no, ɛyɛ abɛdua no a yɛbu ato fam? Abɛdua no, wotumi nya tontodua no bi. Tontodua no bi, wotumi nya abɛ ɛyi abɛ bɛrima anaasɛ abɛ baa kwan na wonya no nyinaa bi a wotumi de yɛ ma no yɛ yie. Na ɛno no wobɛbu ato fam bɛyɛ sɛ nna bi ansa na wode adi dwuma yi a woka yi? Nokorɛ ne wobɛsensɛn ato hɔ nti emu nsuo no bɛtwe. Wobɛsensɛn ato hɔ, emu nsuo no bɛtwe nti emu twe pɛ na wasase yɛ no saa wei no. Sɛdeɛ yɛde dua yɛpa dua pɛpɛpɛ no, sawdust no menya no ɛna wode bɛyɛ wei no nyinaa. Ɛna yɛntwa no saa kɛkɛ, yɛtwa mfimfini no. Ɛde ayɛ. Mfimfini na ɛwɔ na wobɛnya wei ni papa quality na kasa, because ɛhɔ no na sɛ ahwedeɛ biara nyɛ ahwedeɛ biara na ɛwe ahwedeɛ bi wɔ so mempɛ ne ko mempɛ ne wei because wɔn mu biribi ayɛ dɛ. Biribi ayɛ dɛ. Nti yɛwura, nsa na mɛgya wa ma wakɔ no, wada roma wo ɔhaw kɛseɛ bɛyɛ paa ɛna wahyia wɔ akwakoro no yɛn mu? Akwakoro yi mu deɛ, nokorɛ ni, nneɛma ma m'ani ankɔ ho rata na san tutu kwan bi nti no nyɛ obiara nso mfa nhyɛ ne nsa. Me abɛmu wa nso a maba a me nso mastart me mepɛ sɛ mehyɛ obi nso nsa na wasɛe no. Mmoa no wasɛe no, nti me nso mebaa no, nokorɛ ni, mma no mmoa no bi wuyɛ because of mamma mo mamfidi ɔmo a menni hɔ nom nti no. Nti ama mmoa no nso no meba no ebi ewu, but still nso no na chemicals no san gyina mu because ɔmo wu kwampo na fɛ yi dɛ mo na na mmoa no nso yɛ dɛ ɛɛba. Ekɔ na nkɔkɔ no deɛ ɔmo ayɛ akɛse akɛse koraa, ɔmo asɔ ɔmo ayɛ akɛse sɛ me nsa kɔkɔ mu ti koraa ma sɛ a wei deɛ ɔmo generate paa. Nti ɛyɛ saa na nti mi deɛ asomɔdwe no deɛ ɛnyɛ mi den sɛ mɛkɔ ekuro no so akɔkɔgye asomɔdwe no bi aba. Okay. Ɛnyɛ obi a na ebenya asomɔdwe. Okay, nti ɛno no ɛwɔ sɛ wonya bɛyɛ sɛ dodoɔ sɛ asomɔdwe no? Asomɔdwe deɛ, nya asomɔdwe bɛyɛ sɛ like wɔsɛ ɛmo aketekete nti no mi mɛkɔ no ase bebree ne gugu bebree na ɔmo gu bowl mu, nti sɛ mitumi sa asomɔdwe bɛyɛ sɛ ɛyi 15 sa ɛyi 15 to bowl mu a, mesa 15 to bowl mu ɛna mɛ meyɛ obi so a ma yɛ ama akokɔ mi nti no mede me nsa sa pɛ, ɛnyɛ mo bi a mo ka mi a mɛ mɛ ti sɛ ɛyɛ mi ya. Asomɔdwe mu kwan mpo no yɛtumi we ebi wɔ kɔ a mekɔn tumi dɔ na mede akagya mede praeɛ hyɛ ne to a na matoto ne ho a ne deɛ. W'anum yɛ ɔdɛ paa. Yabɛ ne dɛ. Yɛwura, yɛsɔde yɛde namba bi bɛto dwa wɔ ho na wafrɛ na yɛdi nkɔmmɔ wɔ akyire, osiane sɛ akɔkoro yɛn deɛ ɛnyɛ bɛtɛɛ ne kurakura muo no. Mensa nɔkwa sɛ memisa wɔn a asɔmmerɛ akɔkono no, aduane bɛn na wode ma wɔn mo? Akɔkono no deɛ, ɛna meka sɛ wɔn no wɔn aduane no ɛyɛ gas na wɔn wɔ mu, na gas na wɔn wɔ mu no ɛna mo generate wɔ mu because mafotɔ no nsuo, nti ɛna mo dwe na akɔkono nso ni ɛyɛ na ɔno nso ɛyɛ like ɔno nso ni gum. Na ɔmo deɛ ɔkɔyɛ sɛ ɔmo yɛ mmoa bi a pɔtɔpɔtɔ na ɔyɛ dɛn. Ɔmo pɛ. Ɔmo ɔmo pɛ. Ɔmo nyɛ mmoa bi a asɛ ɔno no ɛkwan a ɔde bɛnyin deɛ ɛbɛfa ne ways and means ɔde nyin. Ɔmo yɛ mmoa mogya ne biara. Ɔmo yɛ mmoa bi a ɔmo nnidi biara sɛ menim sɛ saa dust na wɔ mu no ɛna egyina no esi ɔmo ɔmo ahoɔden na ɔmo kɛse yɔ. Ɛhɛn. Nti ɔne asɔmɔdwe no nyinaa ɛna ɛyɛ dɛn ɛhyɛ mu. Na asɔmɔdwe no nso ɛne gu mu. Ɔne ne gu mu na mmoa no nso nyin. Okay. Ɔno ne di na ɔne gu mu ɔne gu mu na mmoa no nso enyi. Okay. Nti nti wɔn a wodi kan tɔn wɔn no wahu. Woyɛn wɔn abosome dodoɔ sɛn? Bɛyɛ 6 months. 6 months. Bɛyɛ 6 months. Ɛna mfasodeɛ a wonya wɔ ho nso deɛ bebree. Mfasodeɛ deɛ mekuro ni menye bi, menye sika mu, menye sika paa na menye sɛ sika na mepɛ, mepɛ sika a ɛbɛtumi amɛntini me me ne me mma. Wo business no. Ɔno nti a mesɛ mɛsɛ mɛfa obiara start because obi bɛtumi abɛhyɛ me business. Okay. Ghana ni Ghana ni ne ɛne ne yɛ adwuma no. Okay. Yɛwura, nkɔmmɔ no ɛdɛ paa, mmeɛmfa wo nsi a na yɛsɔde yɛde number bi bɛto dwa na wafrɛ na yɛdi nkɔmmɔ wɔ akyire hɔ. Why? Na station bɛn ni wei deɛ, Madam Roma? Ayi, ɛha yɛ Community. Oh, Community FM. Ayi, Community FM. Akyem da na yɛbutuo. Oh, okay. Ayi. Nti yɛ kɔsɔm afidie no na ha yɛsɔde yɛde number bi bɛto dwa na wafrɛ no yɛdi nkɔmmɔ wɔ ho. O deɛ o deɛ mɛ sɛ mɛ mɛ da mi mpanyinfoɔ bi ɛnase bi a ɔmo ayɛ ma mi nti o deɛ bàtɛ Madam Roma ɔmo kwan nya kakra. Ayi, yɛntie o. Bàtɛ first thing sɛ ma ba Akyem-Esu nti ɔdan side bi o deɛ mekyia ɔdan MP na ɔwɔ NDC MP ɔdan, menim no, menim no mom. NDC MP? MP ɔwɔ ɔdan, Akyem dan. Ɛnyɛ NDC MP na ɔwɔ ɔdan o. Ɔdan MP yɛfrɛ no Onumonyamfo Alexander Kwasi Akwa, ɔyɛ NPP MP. Oh, okay, ba me deɛ me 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 kɔ okay, NDC wɔ side na me dɛ me kuro nie. Aa, wowɔ wɔ ho. Abɛn da, okay, ɔno nso asɛn kɔma ne nyinaa yɛ NPP ne NDC. Ayi, kasafidie a wɔkasa so yi kura yɛ ne dea. Okay, ade na asɛn kɔma no paa na mpakyɛ wo de me me mpanyinfoɔ bi a ɔmo nso ɔmo akɔtia ɛɛ ɛɛ constituency ɛyi ɛne Bodua, Honourable Vincent, Honourable Baba Jama, mpakyɛ Honourable Abelongo, na mekyia Honourable Ernest Kumi, ɔno nso NPP, ɔno nso na ɔpere for bi ba Nyankopɔn adum so onya a ɔpɛ akonnwa. Ayi, nti wɔn nyinaa na ɛyɛ ana ɔde ato wɔn anim sɛ ohia mmoa ayɛ akɔko no, nti wɔn mmoa o, wate? Ayi, Nyame nka wo ho. Nka mo so. Abusua, wahu sɛ na me ne wo di nkɔmmɔ ɛsɛ kuayɔ no deɛ ɛwɔ nkorabata ahodoɔ bebree, obiaa ɛne deɛ ɔyɛ. Nkɔmmɔ yi a yɛdeɛ yi, megye me di yie paa sɛ watie atie no asopa mu na wo ho adwiriw. Obi bɛbisa sɛ, ah, na akɔko no nso deɛ ae nimdeɛ a obi nso ɛwɔ no no ɔde bɛyɛn akɔkono no ayɛ ne yie.